Please, I beg you, subscribe to my Ghana Media TV channel. Wadaro mabomode nefa onsa emi adoman so na beka abusua no ho. Na sɛdeɛ nyina nim sɛ wɔ December bosom ne de toso nson wa afempino ne aduonu enan mu no Ghana fo ekɔ abato so na ɔkɔto aba no wato aba de ama Owura John Dramani Mahama ɔyɛ ankane Ghana mampanyini a na wɔno so na ne etu franka de ama National Democratic Congress NDC amanyɔkuo no na ɔpanyini efiti afempino ne aduonu enum ekɔpem afempino ne aduonu nwɔtwe 2025 to 2028 de ɔno na ɔba abeso akofra mu na wɔhwai sɛ Ghana mampanyini na abusuafo hwɛ ɛma a wɔdidi enkunim na kyerɛ bradwene ntiaseɛ ɛso a Ghana abakɔsɛ mu no ebi enso entimi ensida ɛma a onyaayɛ no wode kɔ ɔhankyechemu no emu a na kyerɛ ɛyɛ ɔhankyechemu no aduonum nsia ene akyiripɔ enum ne enum ɛno ɛyɛ 56.55%. Wode compare ɛyɛ ɔpanyini a na ɔyɛ ne main contender Ghana mampanyini abɛdekyire a wotu franka de ma Osonkokroko amanyɔkuo New Patriotic Party NPP Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ne deɛ no na ɛyɛ wɔhamu abupɛn no aduanan baako ne akyiripɔ nsia ne baako 41.61%. na kyerɛ emotwe paa na adwenkyerɛ no guso a na ɛkɔso amanfo guso mo kyerɛ mo adwende nti a ɛnei ɛyɛ Owura John Dramani Mahama etimi di nkunim na nkunim a wodi ye no ɛno abɛyɛ abakɔsɛm na mrahye bedwani de ma de hye ɔmo Akyem Swedru abato mpesua so onimonyafo Kennedy Osei Nyarko de atodwa a wɔkyerɛ mu sɛ ɔno de nsusue na adwemmɔ no ohuni sɛ nkunim a Owura John Dramani Mahama edi ye no nyame anim kro ni enye honam efam nkunimdie a ɔno de ogidie sɛ honhom fam enso ɛka ho a ɛwɔ sɛ NPP amanyɔkuo no wɔn egbowura honhom mu na wɔn kɔ abusa kɔ hunu die nti a wɔn di entwa sɛbisɛbi mpɛdu asɛ yɛ nim guase ntwodie yi na ɔno de ɔdwene ho a wɔnte ase sanse campaign a Dr. Bawumia ɛyɛyɛ na nya asɛm ketwa ɛna owurawura fiefie mu owurawura market mu kyerɛkyerɛ adwadifoɔ kyerɛ sɛ nya asɛm ketwa tokuro bia mu Dr. Bawumia ewura mu Ghana ne ntwo ne ntwa asɛm mu na so so wohwɛ ntwodie a Dr. Bawumia edi na Owura Kennedy Osei Nyarko kyerɛ sɛ ɛtwetwe na so paa na wɔde nsɛm yi ɛto dwa wɔ ɛyɛ Asempa 94.7 dwumadi a wato din ɛsɛ ekosi sɛn ɔne obi mama wuntie eba but ya hwɛ elections a hwɛ 2000 mbra NDC be free so yes there was an apathy, there was an issue, but it wasn't like this. 2008 President Gufo free so there was an apathy. And yes sir, not to this magnitude. Yes, President 2016 Mahama ebe free so and yes sir, but this time around on Saturday we see me I've been telling people that me I don't see it to be normal. Yes. Yes. I don't see abnormal. It's an abnormal thing which is here interrogating you. It. I mean, and the abnormality and your physical. I mean, I don't see it to be too physical. Spiritual. That is my belief. Yeah, who believe? I don't see because the same trend can go through all 276 constituencies, 16 regions. It's not normal. Sometimes who baby region be as a region for the oman to where the omo to you. It's not normal. Inti me the me fee say. Well, say mo be hwe sunsun mu so aka ho. Me the me no say baby am feeling you know. Me ya me take chances. Take chances. Aha. Opani bi na ka che mo se won wo yere wo ho. Won no wo yere a won ne da mpa so. Se woni ne kura nyasem na se ntokwa ba asentokwa ba kikiki a wasi wura wo mpasse se wo banse de kura fatu ase because one hwe na se wo yere no ho de no count wo sisi a wagu anim ase wagu anim ase tu hu sa ndi wo ko election a nyese wa boa ho a wa fa nkrofo mbe election ama wa campaign papa banko ani ade o woni mpaye bo ana wa bobi e bia pese odo ho guja na ado na odo ho akwa so ade ase ni na aka ho but you believe say in terms of campaigning more execute a proper campaign there more opa bi we fidie na busa obi afa busa Ghana ni bia say campaign a eye Dr. Mahmoud Bawumia ye
ani ewura mahama ye ani o wade sa aka na ye no on kyerɛ wo de oyɛ campaign o ka de oyɛ proper campaign Dr. Mahmoud Bawumia sɛ ne yɛ sɛ mo de na yɛ nwom ne asa ɛna na ɛdɔ so enwum bɛ na ɛde na friends campaign bɛ na akɔ ase ayɛ mmɔ enwum kakra sɛ wo bɛbɔ enwum kakra but obi a cause a P2P person to person campaign obi a ni hɔ no oyɛ it has never happened in this country Akufo-Addo wo cross share see a you say no cut down one cut down to say the Bawumia kɔ no Bawumia touch base with every no community connect. Yes. No, say youth connect. Youth connect. Na ve wo meeting market or call rounds. Chichi amount for ni ade. Why you now 276 constituencies? It is not easy. Enye easy. But I say you probably say we na your campaign. Say campaign one die naka. Say they share one na to abadi. Nobody go be anywhere among not even president. Na president mama campaign be no Oko akra no aba. Oko akra no aba. Papa jira na so anti me there I'm not looking at that aspect alone. Campaign no dey obeye but there's certain aspect. Nyoma na bato no yeti ana asofu bebre keka say lesson there's so much spirituality in the lesson. One thing as of work is here the same omoka into ediano no mu hu na no mo keka no so ade ase about to be no one more edafo mo because you be answer na ginya medi who be what the origin sure into onu fi say sa de we na ndisi no so na omo ba aba we no they were determined say sa aba we antumi awini a ye party no agu no in the omo call all out. They went all out but be as so the assessor mo ye bia they did it and they have succeeded. So they are saying, unfortunately they have succeeded. You know, but on the apathy across the country, and I say, a man for